Gio, Gio, Gio. Wala nyiswa mabrimo Gio. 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 Wala nyiswa mabrimo Gio. Arefo yema mu nyina kwa abane mfa momre NYANSAPO kasa mfoni so NYANSAPO na wagye se yesane ne badwemba ene mpanyi yatrase a ye besua atetesem abakwasem amamre amane ye rawhum na afe ye huhum nso no ene ma de ko twi ba abreman de edi ni panya a ye ntiase a enye ye na ye dwene ho nso a enye ye no ye bopri wo mo nim de no mutim bobi no mo nim de e won sansem no na afe ye no won mo etwetwe enkomo e wo ehono ene nyame ncha de Bishop Dr. J.Y. Edu so penyi New Jerusalem Chapel so go ban ampayu Asante mantem kumase ya wono ena yensa aka na wahanomo a ye ne ebebo enkomo ye ma na kwa ba ye wi afe ya wani ye hu enne spiritual issue matters a ye dini ba ye bewuramu na afe ye ne na aboho enkomo no no ye de atomanim papa ye mo akwa ba NYANSAPO so na umpo mutise Ye hu adumo ho ye o ko nimpa mo ko nimpa so ye hu da bia na from na woye yo efri nyame we nya de hye bag mu ni bia efri nyame ene ye wram ni atwetwe nkomo ne ahwe bibia ye kana poto kasem English de English kasem o say spiritual marriage sunsum mu aware ya tetea na ye no kresa ye wo sunsum aware ho na sunsum aware kra eba ne sei ne ho as ensem bi ene se ne kwan bai ena obi a se wo honmo a obi bi wo no so saa no obetumi afa so ade ho ede afri mu eno ho nkomo ene ne sofo panyini J.Y. Edu wono sunsum mu de wa ben penti no ye ne eba ba bewura papa ye sa mo akwa babiem ne joso buru we de ye wura sunsum ye ti wadaro mama mi sunsum mu nwom baako ye mfa nche ase sunsum mu nwom de bebre na meto kuru nyom kuru no nipa wa de 12 apostles ba Ghana ha William Wade Harris we Liberia ni kuru mu kasa ni efe ni kuru ofi gribo ewo Liberia nti oba Ghana ana oba Kokos 1914 ni kasa no wa de tonyom the 12 apostles for bebre ni moto Otigio bremo nyeso bremo dia nyeso bremo nyeso devio agbowana nyeso bremo nyeso bremo dia mu bremo nyeso o grandma mu bremo nyeso devio Gio wala nyeso Gio ba mo nyeso Jimra oh wala nyeso ma bremo yo agwara adu yeso ma bremo Gio wala nyeso ma bremo Gio wala nyeso ma bremo Gio wala nyeswa Gio ma bremo Gio ma bremo Gio ma bremo yo ma bremo Gio ma bremo Gio nyeswa no kire Nyankopon si onyame maje ye omo a ye hia ne dimu onyame mra Gio ma bremo nyeswa deju na ye kuru kasa nti to Abibirem a ye to masa ye ngura ensem na nkasemu na yeni enkomo papa sunsum ma warrior spiritual marriage ewo ho etim ho papa ewo ho pa ewo filitete ene kwa de aboroso ewo ho filitete ebi asitwe kunkumu panyana
Twerɛ kronkron no deɛ yɛbɛnya n'adesua kakraa bi. Bɛnya n'adesua sɛ Mary Magdalene ahonhommɔne nson na otu firi no so a na ebi yɛ sunsum aware a yɛ adwaman honhom. Okay. Na ɛno akyi no yɛwɔ mmaa bi mu so wɔ hɔ a na wɔwɔ saa honhom no bi. Na ɛnnɛ die no adaadaa no ho bebree sɛdeɛ Tarapia ɔdaa no ho firi awura fia no saa adaadaa no ho firi sɛ kane no na nka ɛwɔ hɔ maako na ne deɛ ɛnam adwamammɔ kwan so sunsum aware ate adwamammɔ agu mmabaa bebree so. Yɛ ɔmo ntumi nware mpo koraa bio. Yɛsɛ sunsum aware no saa de adwamammɔ koraa ne nam. Ɛde adwamammɔ ba paa. Sunsum aware no mpɛn bebree wobɛso dan na wo ne bɛrima ɛda. Ɔbaa ne bɛrima ɛda. Anaa bɛrima ne ɔbaa ɛda. Wonye hu saa adeɛ no a ɛde nsunsuansoɔ bebree na ɛba. Sɛ ɔbaa wotaa so dan na sunsum bi ne ɔda anaa ne bɛrima da anadwo so dan na bɛrima ne ɔda. Ne nsunsuansoɔ a ɔbaa wobɛnya paa bi ne sɛ woanhwɛ a wobɛyɛ bonini wɔnwɔ ba. Deɛ yɛahyɛ no nso a yɛtaa hu yɛnhwehwɛ mu anaa yɛnim deɛ mu yɛhu ne sɛ ɔbaa nyɛnsɛn na ɔnwe even woduru bosome nwɔtwe nkron na sɛ bɛrima ne ɔso dan hu sɛ bɛrima ne da a akwaraa no tumi sɛe bosome nkron koraa akwaraa no bɛsɛe. Bosome nwɔtwe ɔbɛsɛe nsia ɔbɛsɛe. Na sɛ ɔnyem na ɔtaa ne bɛrima da sunsum anadwo a woanhwɛ a nyɛnsɛn koraa wonnya bi. Mpɛn bebree deɛ de ba no. Enti yɛne a yɛboa ma mmaa nya awoɔ no amaa yɛhwehwɛ awoɔ a ɔmoba no yɛ hɔ no sunsum no deɛ di kan wobaa mebisa sɛ woso da a wohunu deɛ bɛyɛ. Nti ɔmention sɛ Bishop meso da a na bɛrima de me abɛda na mahu sɛ wowɔ serious and big problem yɛ a ɛyɛ spiritual ɛsɛ yɛ tackle spiritual no ansa na yɛahwɛ wɔ awodie mu sɛ apɔpaapɔ bi wɔ mu anaa wɔ tube no mu asisi anaa fibroid bi koraa na abɛgye kwa na ama ɛsɛ ɛno ɛhwɛ na deɛ hia paa ne sɛ ɔbaa no nhunu saa adeɛ no na ɔda no so da no bɛrima no nada ɔda no so da na wɔ sɛ no bɛyɛ den even ɔnyɛnsɛn koraa bɛsɛe ɔbɛpɔn. Bɛrima a ɔso da a na ɔbaa ne da ɔne ɔbaa da no so wɔn nsunsuanso bebree hɔ. Ne bɛrima ti mu anaasɛ ɔntumi nware ɔfa ɔbaa na ɔbaa no ne gyae. Ɔyɛ deɛ a ɔbaa no n'ani nka n'anim. Ɛno honhom mu na koratwe kɛseɛ bɛda hɔ. Ɔbaa ɔnwareeɛ na ɔda na bɛrima ne nada no na wie yɛ adwamammɔ. Otim bɛda tutu ni otum duru baabi a bɛrima ho nyɛ n'akɔnɔ awia. Anadwo deɛ no nko ara nti nware. Minim ɔbaa bi a wɔnya mfe aduanan a na aduanan anum a ɔmfa bɛrima da. Anadwo bi a ɔbɛda biara bɛrima ne da sunsun no. Yadeɛ kye a onya akɔnɔ wɔ ne mu sɛ ɔne bɛrima bɛda na waware bɛrima koraa. Minim ɔbaa bi wɔ Gyinya ase a ɔmaame na ne da anadwo. Ɔbɛso da biara na ɔne ɔmaame ada na ɔmaame tu adua na ɔne nada. Ohun ne clear awia nyinaa si besi na ɔbaa na nware. Wosɛ ne paa na ne bu afu wanware.
me chere maame no bayi ma ne kan ne bayi nyina so pepepe di enye agudi asem sunsun mu nsem a ewo ho na ya honhombone na yesa bayifo na yesa baba abayifo nko a netimi yesa na se ye wa honhom bi a omuso din ho a wo mutumi yesa ne mo pa abayifo ne di mo tintima na honhom bi so te se emu atia omuso timu yesa abosom bi num so yesa na de mo no yesa omo wo nsuman omo di nuru se wo fie na udware efie ho wan ko dware na anajo se mi dware ha ya be ma wo aduro wo fie ho na wo twam otia wo nsu na wo dware gu wonu mu a ayew ohu se wa woro hu dware pe wa osuma pesuma no ba ware ho by force ya ye hye ma no nwa dware wo fie dware adwaye afi oba wo sora no pa na de tawo twa wasene na de nam fie ho bi kwati di pi de owani a waben ohu wasene mu ana ohu opa na ohu ho a wa ware wa sunsun wo ye de untimu ware wi ada suma no ware ho anajo a awia wo nya kunu ware da be ma bi obaba ho bi a obeja ho ono da ba ku mienu na ho aye na bufu no ko e ba me fa example ma ababa o film grandson krubi ho fro ho ufri bra ho na ko ho we fi kru ni dim akuma na ai mo ba bi ababa wa na wo kuma se ha na eda kro be kan na kosem na busu mi suni su me wira ho ma mi suni ababa wa fe ko wa no ba na me no ko office no ba office na bibi sa no kwa so papa bibi ha me machina wa na obabua me na be se me kama se mi na chiro bisi so me mare ba bia me nyina dui na de ntia ma me mare no mia na me ni ma de kro na me na owo me maame ena aye ade bi ato me so se minim na be ma de no ho ka me ne me da pe be ma no na japade owo nyina se ka so ni bibia eni bosumi ni nyina be fili ne nsa be hye ena na de ato ma na mu ti wo do ho ka me pe sunsanso be ba be ma wo so no no ma nyina be hye na de ma me ba hai me tonsuo magazine ba bia madri nsuo na me ton na manya de nedi di nsuo ne na magazine ba bia o mo ye kasa kase no na kro me ko na papa basiwa bi ote akonwa kama mu a o mo ye ne kasa kase no ote wo ti me tonsuo na no film zebra panson ba metobi me koya o so obo ntonsuo na menye ne number no ne mo nkomo na meje ne number no e ba fi no film say wura woni kunu ni kunu oso me pew na wo ye fe na djuma wo ye ni ase papa ma djuma no so dabi me pe djuma mo wa ye papa nya djuma nko na hia na me ni da am dem what's what enjoy that she am be a na be jisika ko hamfrat na wure ko ho ampa papa di sika ma ko han frat botafo ko kire no frat wo na se me pe o ma wa no jisika na je nsu no to na fa ye adwuma bi ope ma no wo sika kase wa ji ni nyina wa ha frat na dem die na aka so ni papa da di ntia oba ha na me ka no
Won so nim say won papa ne da pet ne cars e wo nyina be fini ne nsa. On so mpeso be sa. Nti wo be kan kire me. Onye den. Won ne na cars ne fini ne nsa na. Onye den ne no onye. Obo na ni asu an wo su. Me bo mani na me su ni su egu. Abura. What's an idea? Na mom de metima kan kire on say obi turu kohwe nkwa a yenturu no nkohwe wuo papa wo ha wa da so wonim odo na odi ehia o no wa ma sika kwa hanfrat Sika se ye adwuma wasa ma sika kwa ye adwuma nti wo behwe ama na adwuma no agu afiri ne nsa ama papa nti na maba da bi ko maka kire papa no se o problem da so no o baby odo be kwa e be firi so a o da ho man o sunsun no pattern to papa mate me ko anu an man hun habi ne no kore me hun sunsun me hun se bibi sa na ha no enyo no kwa nipa wa ba mani mu bebre ehihye omuntuma na me ma na emobo o be ma opema na ntobo mmompa ye nhwehwe na de oba bia na mo awope no o na ho fa ze me na kwada because ma wo kan yi sa wo be yi utim se mema e bia wonu wo ma da wo wase wo ma life wo kan bebre kire no na papa we de wo se o de ontimu ma ne no ma na hye ontimu ado so nya no nko tu oba na de meka no mso ko na film na kachirem so sinete di wonimba bi no de obekwa onfa nko ne enyim firi so ansa na nada na ahwe nyame anim gu na adwuma na enye bebre na me di mani ehu na ekoso ti afutu om se wo hie oba bi a bisa no ho asem bodo so mpaye hwe de ekoso ansa na ado ho aka no obu ado ho ka no a no wanya yare ubenya babaso gonono spiritual gono bi a eni aduro sa doctor bia ni na duro wo ho ana ho hyehye wa na dwo ho bedwa atese makono wo be wo pania ye wiase bibia nko se wa ma me ha mama wa duro wo di eba dam nyina etim dam ona wana kasa ya no spiritual gono no nye physical adono na odi ado na mum spiritual je obi wo sunsun ma etimi ye wo be ma no kan ma pe na ado wonam wa bi kura adwonso a enye wo ya se ne ma no nso bi ebitimi ye omo na anso na ado na de nam edura na adwa na ho hyehyew wo dwa otesem ye di makwa asra no wo da wontim na echa no na wana kasa na wo boda na kasa eno ma koso wo wiase a ehu e ma no so bi wo ho a wa bi ankasa wo no bayie na namu wo ene hye na namu woni ne da na owa num na wo de ube ma no wura ma mi bi o ya asore dikines panyini min pese mabo ni din ene ne mba ne matonton sumenti ni ayonro so ma yi akase mi wo haya mpeyo ha no ma mi dika be pack ya obaya papa mi hia oda mi nu won komo uni me da osi da bi matu ni na no wa mo ami enye yi mi ni wura da me ho papa bibi ha me na desa me de chero mi se de wase wo me na mu ha me ka se kuru bi kura na ya no oyi ne kaba oyi ne set no oyi ne pines mi se mama to wase da bi me mama nchero o wuro pants ya o wopa na pie ni tu atwi ni tiri ne ko nyina beto na tapini na no se ya o de ne papa asema wo kan life pa asema mahunu no
me yam shebe abo owo na di se kokokokoko me no kwa na wo me ho papa no wansuro ai dir be ba di be ma ase we dia no den mesi mame wasi ade nti ya me ba nchiro nso de ma hu she o mama she no tan ma sunso wasi me ma ni asumasi me kire ba bia na ma no ton mo no ma ube hu na me pese nipa bebre hu no se ade we na ha abo ya betena me yem fi bebre o mfirim ko na manya hoto gese me kumi ba ni bi ansa na obekọ akọ mesuma decide se me man na ya o ma ya sikafo kuruma mintim nkum bi se de be ya owo no be firi mi na mu akọ ho asade no ise ne ma no wokum baako ansa na be kwa wokum baako na bi no ansa na bo na akọ so ma me na de ma me so awu nipa bro ebidumo eno ma hihye omo ho omo de nam ho no sumo awade ankwa de mu nketwa ti wodi simame na ma hu bi wo nkwansa pe ama ye ho adwuma nti ma heda mmohu na nim sa Asante region so sa de we bi beba ami hu life and current wona ni kokokoko ni tiri posi wo twene ya no de nketel me ba na ni si ni pa bi mo bro papa asema ye kan sa no uko yesusua secondary school no ne ade be kai se ye dormitory na ye wo guy baako eso de ya agoragora edu se yakọ aba obi ebeda na otumi adware awie no on sha atade o no abo actress wo Ghana ha wabo baako din ene aduru so ene memra meda bonse ampa obete nani no na ne ho afọ agu no ho ene ade papa obema bisi meda mesondaye ama me no oba danti afa no ma eno no eye normal sa enye normal eno ho na me kamo bibi wo wiase ha de basa se so tu ho na mo wan tu ho na mo sika di sika wunya bi do ho da bema onu oba de da na jo aware ko bedu baby wunya ire na waware eno ma bebre keka ho a eyem sunsuanso bone a eba nipa so no oba de wo moboche ni obia apanji se mehu me da me so bi oba makọ ware no ono so aka kire me se bibi sa wo no so be ma me pese me ne ware ono so aka yem se bibi sa am so ede ne yenye gise hunhun mu ni a wa bente se me na mu approach no wo de ba na nam se yenim ho adwuma nti ya kire o se o so da ye ni se wo di wetu a wo be film afi enda hokwa eye bonsamo enoma abusia obi wa kanse bayi wo wiase afse abo bibie ni ho kanse bonsum wo wiase esi bibie ni ho kanse bonsam wo wiase bibie ni ho anumanye Johnson heya menchire wachiri boga bi ni ne yire wo Holland o matana wa ye yi anyesika o mabaji joma pata mako nan o mtonkun ni nsamina ni yiwi eno oba ne dia be ma no ato taxi be 9 mo de ye adwuma ma no no yiri nye sika wo Holland se mfie be mienu yansa no maba o mo fa sika no ma ne fie se mo fa nsi fie ma yo o mo aba no o ma besi wo mo fie mo si abrosa mienu o mo se si abrosa de toso miensa ti o mo ba no oba no kodwoma kohwe store no na be ma no hwe abrosa ni si ewo kuma se heye o na ema ni me ba timota ma bechafo no mesinfo ni disi da no boga no ba ya ababa wa baako ne ba adi na wotwemi no wo no akoda na di na wotwemi no wo hye ne ti a wo timota ni bi so adeko
na akora di nye na boga no say ah mame wo ye nche adenti na obo be soa bi sika was nya kunu obi ahwe me kom de me o sika no ntiri ya ji sika no na fa akora no so what takes this those days 4 cities sabe 4 cities wada de baba we se jai na fa akora no ko so okwa na de chi no pa na wasa de akora na ba o sa tete o se da bi minti ma o ntete ti besen fo ka ma mfa nko fi na mfa nko busuafo girl no ne ba na tena ka no aboga no tu ka na no anu ama fi bi boga na ama fi bi wa ma fi ho bi ye hu ka no nso bi ye hu ka ye hu ngire anoma anyi nkwanta ya ayawo kumasi ya ne yiri ni free drum ba na ni kunu ni ho obi sa Mason form sa ofa girl bi ana ne ba na kira o tete e o so ma na tete last o ba na o pa no na so ba na o so okusi no ko o ma ade achi mo huni kunu ade achi mo huni kunu na wo twemi no o huni kunu bo so me mensa o huni kunu ta ma so se o mo san kwa burukiri o hu be mai uma yesu no koye ni ti wa no man junction ho o ti wo ye ni ti nyina ni suo kwa no wotesa ana ababa no ye ti ni bisanse mame bibi hawo ka ade no wo kana kosem ini mi kun de flebrity ba na say na atwe na ne nkora na o mu sunya ti ye no na ba ko yare twere na ba ram sa na de nto ti apol na wa ko sunya ti ye o he was ba me mpa cho masa ma me nkyere no ba bia mkosa am ho ya de no o ko bishop jewa du ba bia ni kunu afa bia o behunu no ni ababa wa no furo ka ba kyere na ya ni tini ye kura ba behunu ye wura da bompire se ye mana anointing ye mompire ifie da wa ma di fie da oba papa matimi kunu no nka so te no was so wo fin so akura bi ase di mami nipa na emfe nipa nka na yemfa ye taxi no na yenkofa no ba na mi yi me nkora mi no so kope ni taxi nka ho hwi udru ofin so akura na se a o pakeka no kwa mu na ntebe 2 hours kokofu bi mu kan tim nko o kwase ge no ne ba no ano he na chi no oda ni kunu na aso na ge ne kwasu na ne nse no de o mu kwafuom oti kuku agya ho awa ba na bi ma no te moto na ba no ma no da no na so na ni ti nwie fu jese boga onim ba bi o onyi ni ti onim ni fie onim so wakwa burukire da omunu bibia na ga na konsu oba na ne yire so hunu de wonya no oji akura no twetwe no baby o so no kunza ke basina o he na nim se ya ohunu no otwe ni kunu ne boys yiri di ne fafo betra kai mu o mutu ya no ne New Jerusalem people o ba bi me yiri ti ni ko dwa no yesra na no ntin bompa ya di ya nansa pede ne ni so atete o kana ko sense woni ba bi o woni bia guy no de ye no o ware no o ho eni ma wo wiase o the girl no fa no free ha no mu ko twa pretext o mu ko ementi o mu nkabo se Ghana ha pa de me ha bi si ya bi o de ni kuruko na se papa ya ne enyi bibi ni yen sha se enyi bibi ni onye bibi de se wala se wala bibi de ba hu da be ka tro no kure so da me ka tro mi twa troda mi twa troda te wo ke wo bo din ade obi beti abeka se we oboa bi pa kron so asem na to no ye de obi hu kere na me ka tro
efia enti no ma ehu wo wiase ndi we ababa wa oto ho a fa ho ma awurade nye gya ho na de ayi yakora aba no se wo be no mo twitwa mo de da Facebook ni ade eno kora na asade no TikTok wo ba no de akora ketekete no de akere na akora na nyaare sa amrofo na musu omo no wo kwa Britain kohwe a omo ma de nyina efa autism nkora no aye autism no omo di gugu Britain ho asese omo anu mansu ukwa etai yana nanu ma mosa abra no se wo di akora no wonyim na no watwa wo afuru na de akere wo na wo de na be kire hey ya tete wo de ni nko wawie babo kura kase wo akora manentra tanamu na adaduosia ana daduaman ansa na wa mana pii yesa eso otan tanamu na de owu akora no utwitwa de kire se de ositi nyina de na ese fa nwera kata no nyina mo fa na hie dem de besere se mo de mo hunu bi do na ye de ye hunu Panyimo bi otese no bi ehunu no ma na ewo wiase apart from that my years of no mfi aduru minim sunsum nsem nyina ti ye fam sunsum nsem ra no ma chi abaye baburu 1 million ma chi baye na hye ama na da esi wo nkransa ti minim de meka mo obi da bi hwe ni wa pira mas o mesel enti awade spiritual marriage no abuso ene aseye mabawa no kura ntumu ntan be mabako osa na aju weni nada ndi ebasa na ada na dwaman ntumu ntan be mabako o ware no bie no ho ade se de ya o sa akobe mafoforo spiritual marriage na wonya ya no ndi yemfa mpabo ne akonchire mo bra no ne nhwegi o da na so da na hu sa ade no a tumirika ko mpabo a no de na yiro ho fa akonchire tu afuro so no watima bobra Papa mama nyumba akwa ne yensode nyumi de o papa so ma aje onimawo na nyami onimawo ye onimawo oba tampo turuba aje onimawo na nyami onimawo onimawo oba tampo turuba aje onimawo oba tampo turubo onimawo onimawo na nyami onimawo onimawo ayefo edamase emma munyina mu enhwe ena sunsum aware spiritual marriage nkomobo no so yedi esi ewo hano na ese papa amiehu se bibi ewo wiase ti mo amayam ho Thomas wa ne mere bi na me bi pa Thomas ede Thomas wa no munyana mo nsesa madwen na niema ekoso wiase na enya asem keto na tutumirika me de betimi aka che se me de hade mi wogidie wa hapa sanse midimani kutwa wisi ahwemienu santemo ede ehu de ekoso New Jerusalem Chapel wo sokoban ampayo so panyi Bishop Dr. JY Edu na se e wono enti tutumirika na de ekọ na fakoto nanim na hu ko obefa so a obetimi abo NYANSAPO kasamfonyini so subscribe share na like na wadwen channel so emawremfi say ye biem dada aka kirebo se be bia mamre ne abakwasem ne atetesem ewo se ye mantama wodo aka ne nyina no wo de ye frɛ number na egu screen ani no ye no beba betrase ne edi nkomo na so de ukroma mamre ene amane ye sunsum sem bia wobetimi no ye de atodwa ne atwetwe ho nkomo ye mamunyina mo ene twa wogyan wa medi ene ebusia pani owusu diomi Dentini ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra
Penny wants nephew, Emma, Asebiamfo. Blani P. Freemantam Behin say pain, and young Quandewa, Naya Sutron, white. And son, oh dear, Sibefitana, my quadri Brinsia, what would turn in some money. You are a new week, we are so for crown ye. Tonte, Yano Sania, I know NYANSAPO. I want to take a man, and Takraboni, dear, Fenam Quatriqua. Madame Mount to my effect, Nidin the saying. The dear Obama. Akola wa no so pese otimu osuma ense bratam The first hon shia na Amerikasa. Sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya.